Jim woda wonma no sepanim pa enya won say Yesu Kristo wuye no ema na di kan ko hu say Yesu wasore ebre bia no ukweda bia homache no num besi no nsia mo amuti Opemsuo radio pa no mote ya mame Evg Leticia Mensah o Christ Apostolic Church emu eye Dechamso area Brokom branch okanyame asempa na mami bronya yimu ne bronya echi niye mu waya doya ma amanfo ni agye na baso asre nyame ama no ase Ewurade nhira mami emani nsi ase ni nyina ne se okodika koye nuanu Kumasi FM ene okona so ye se obekunani bia wutie no obia wutie no ase bieburu unya ntoma nkata ho wo bronya unya aduane nie no bra no obemu odidi amen ampa wodemo enaka enkosua enkokọ ensamina anwa afei mema kwa de spray ni ade nyina kekaka ho bi bebre obia so bag no a obebia emo ene anwa ni nkosua ne nema nyina aka ho no sa de envelope asika hyema hyem bi na ekoye ni je papa nti enra Opemsuo radio hanso no wosi hu frɛ ema kunafo se wo mmra na ema no wo mukura di ka tworo mudin no abusafo omo be eche no mo doso kura tworo mo edi ka tworo mudin ema bebre ahomache be no numpa mu na mayi efia hatrom wo mo kɔ no mo ba wo ya no wogya de ebedi kura den entuma mefra kura den kyase ma ne mema nyina mema o mo yire no mawu so salai bebre obia ba emo boto ba ko eno ya hyehyɛ de agu politin kɛseɛ paa mu anwanie sadinie geshianie ntinapanie nkosuanie envelope hye ho entoma no so nyakofo ani achi ha bio entoma papa ATL GTP ne entoma ne bo den na ehye ho nti ye ne achemete adom ene Evg Leticia Mensah evangelist twenkomo anu obusa ne se maame adoye bibriba waye buso edie pa na hye wunkuran ewo mu ehye me nkran ne se wo hwetro no kra osinyamsompa ele se obere ekunafo Opemsuo ene nyanka sa na tro na eka wo se eno na wo ya obewie mu die ewo Kristo sun enti me hu ne se Ewurade ahwe so na afia so a ye wa wisia ye wa ekunafo ye wo nyanka ene nye Kumasi FM nko ene Opemsuo nko ena me yeye me mantemo me yeye asore me yeye Roman Hill baby a meton ade ehon so meye baby bia me hwa ayese me nsaduru ho no Ewurade efa me so ma me nsaduru ho je no na enu ni nyamsom papa te se nyame hira wa wo hira sa ye won ko a o hira wo me nipa nyina e kaka ni ska dada na 1 billion that's 100,000 Ghana etwam fa le se ye ma bi mo anwa entoma akoko nyina aka ho kosia etusie keka ni nyina boma ne cash eniska 100,000 etwam oba besi o over 1 billion eno ode aye kunafo ene wisia adoye enya grokra na yebusa se mame de woye kwa de broso 1 billion ni atwire na ode aye adoye na sadwuma de wo start ne breben ifri ya che se ya start ne nkakra me start no me mantemo ya start no na me to biscuit ne drinks ekotona ho foforo na me de amankwala nti me hwe ya ekọ nanim no na me ye se ne ye de aduane beka ho nti mitimi ye aduane ma ye ntemo de nipa bi obewura fi ho bia ededidi ekọ ena we ne nso asore nso me start eno so ekunafo nkakra na me start ye nipa be 20 na me start won so ena ya bedum pempem so nti ma ya ache be kwaso aye afi okra na Ewurade nsira ne be ye mo nti e be ye ne mo asene se de meka akire wo mo ne se nyame sira wa enya won ko so ma no so afoforo so amekura nsira wuduru be bia ye nya sika nwi ansa na ya adoye e kai lady bia na wo mo ho na meto rice mekura no se ma beda na de wuye matimi aye bi na me start na nkakra eti last year was so timi chair more than this year wa cha 30 na okọ na mi enti enya sika nwi ansa na ohu obi a woni bi mobo kakra na Ewurade de adom no start na fire adore na mo na wo ye no
na Awurade nso sama ne yɛmmɔ. Opemsuo. Any amotie yes and Pakani Evg Leticia Mensah, Christ Apostolic Church, CAC, Dichamso area, Bokrom branch, Mamena Akasana, Owie Eno Niku, the Biana man, Motaja fans, no, Sabema Biboba Brapano about Tenechi, Oba Sobaya Doya Manabro, so the 1 billion. Haya kunafone mobrofo doya na be mapa bi tanechi enti ni kuno Reverend Samuel Apia Kubi enso kan bi kan de ne yire aka no ho na ye fasa konye soso na ye nuanom a sebio nipaduamu no omodidam kakra sebe se bisa etoa na entrese Emiye naba nti bibi kakra won so betumi de aye na wode supporto ho kakra so akwanya no so wo ho afen so ye ma menom a ne ye papa no ma oni afi no so no everywhere ba ye betumi so ahye ye ho den nyame a ye de ye ho ato no so no ye no kwafo ti ye besre na ye so ya hwe apomu den so eyi na kwaya ye befa so ye didie mu ni ade ama ye timi so onyini cha onyame di shira ne ma no so no ye so ye nyamu chefa na afen so ye besre kunafo e ma menom ye papa no mo so sabio na kanya sei na mote na owuo ba busianum no be fa ma me no koya na be fa papa no koya no ama asetena no mu so asesa ye hye ye nyina nkran mama ye mpa aba enginya menni ahoden wo ho no ma ye mfa ye kuna ayo no sebe ema ye nya amobrofo djuma kakra won so betumi aye no betumi de aye megidi se ye de ye ho to Yesu so na ye de egidie hye ne mu a kwanya foforo beba onyame nso ebe kai Bompire say right the because I na yes say you bia so Opemsuo. Reverend Samuel Apia Kubi ne sofo o ye CAC sofo eno akasanti maame